Enano munya suntie anwanwasem ejanom munya suntie anwanwasem yenam agora so de beka anwanwasem yenam agora so de beka konfo kesia no che huasem okonfo kesia no okonfo hine no okonfo hina no che no ase nyame amesika jafiri sura bira Asante man okonfo kasiye no okonfo hini no okonfo hina no chi no ase nyame amesika jafiri sura bira Asante man anochie onana no de frewo ai anochie ma homini so aye anochie onana no de frewo aye anochie ma homini so aye Arefo yema mu nyina akọ abane yemfa mo mra NYANSAPO kasa mfonyisi NYANSAPO yesane ne madwempa yegiri se mu nyina mo hoye na yenso twedi ampotekrafa mo hata mu nkumachi otunsu no bowia na daroma yenso ye hoye pa ene yaba ye bebo nkomo yedaso a ewo Ghana Asante amamre ene abakwasem emu nkyiremu a ebinum eye atetesem eno na eguso a ye no ahayi yenko na yenkoma enya yade nyina OKOFO POMAA Asante ngoma yenkoma na kwaba na afi yemra yemeto ankomo no so OKOFO yemwa kwaba ebe NYANSAPO kasamfo ye njando wechire maba na umpom te sei nyankopa adawroma ne mompaibo da so tenkwem ye de nyame ase ne yasa ababim yasom yede ye ne ahwefo ena yenimse wo nso yepusuwa obema yehu ne etuemu tine wo se abribia no yedwane ebeto wo na afi ode nsem no eboriye tine yasa ababim se kwan da ho ekwa da ho me de se maka me sese mi nyanko ye die amamre ye Asante amamre ne na manne de mo peti a me bie mo akere mo no so maka ma afoforo so ati piao obu ani yie di amaye ene na hwefo ene de ni ebesua ebusua ene nton he ade baako ne mu nkire mu ne sei senya ade baako a ne firi hene ene no nso baaye yate obi bisa se obo abusua bɛn na nton bɛn bo se ogyina ho sin se de bombo asoma wo na ohu ne wo ka eno nenne yeba na yaba besua na yehu emu nkire mu tidimachi na yenko na afi nkosia ade no arwa ene de baaye ni o abusua ene nton akoko school no wie abetena na nso se de mekan no ogyina no bi se abo abusua bɛn na abo nton bɛn a ese de bombo asoma se fa ko Gaza mpapre so wanim na ayese amimina ena etu egu so na hu ne wo ka kire ye mu ayi eya ade baako na nya ade baako a efiri hina ne nkire mu ne sei de ni nkire mu na mu ni abusua no ne de mi kire mu ebu ni asua eye beema ne maame yem a mi kire mu se ye wo abusua dua se mi ametiwe ma hia ase ye wo no mi di dua no ne ma wo man na afi na me mebe wo no menya ne ba ne ma man keto akwesi a won to aso ne mi ensa ne nan ne nunu so ho no ye abusua ena ento so ye papa efem wo papa wo no wono ni moja ena wo de wo die wo kire ena wo kire na enton die beto ho ne se emma no wo mu ye papa won ton ye ne bom ton tete ho no a na yetimi koton nipa se de abudi etifa ko ye no o papa ntumi mfa wonko on se na yire mama kwan amana afo wo be ware me no esi mi nyaade a me de be fi mi nyaka ne wo enti
wo papa fie no wo bɔ ntɔn yɛtɔn hɔ a yɛnyɛ yɛsɛ ɛntɔn na ɛsɛ abusua ne ntɔn no ɛnyɛ adeɛ baako ɛnyɛ adeɛ baako papa fie yɛ ntɔn ɛne maame fie ɛyɛ abusua yɛbɛto aso na ɛdwom bi wɔ hɔ no mu a fa fɛ mmae na afei yɛnwura mu yie na yɛnom skɔ ne yɛnkɔ yɛnim ɛdwom no yɛ mpanimfoɔ nnwom a ebi a wo mu akɔ agoro bi anaa biribi asi na wo mu gye yɛne no yɛtaato anaa de bi sɛm bi ba so a yɛtaato ɔhu sɛ yɛka a ɛdini yaa ɛne yaw titimire mu no sɛdeɛ ɛsitie no na ɛtumi wɔ sɛ mpanimfoɔ ka asɛm bi yɛ ɛdene a yɛde ka yaanom so yaanom no yɛka ɛnyɛ kwa ebi nkurɔfoɔ bi a yɛha adwene bi nom so yaanom no yɛaka yɛ ho yaanom na ɛyɛ omuti no nti saa adwene wo mu to yaabaaya bibi yabo ewiem ye bibi yabo yabaaya bibi yabo ewiem ye bibi yabo kese edwumu a mpanimfoɔ na ɛni yɛ nyan ma wɔ mu enti ɛsɛm a woka yie sukuu bi wɔ kurom a mpɛ sɛ mebodi na nkwaraa ne ha adwen paa ebi a yɛfrɛ bibi nteko mukɔ agoprama so akodi agorɔ ɛne yɛsi milo games ne adeɛ ko otumirika ne adeɛ a wɔn mu pie yam sɛ ayanom na aka wɔn ho no na nsɛn kagyetia baabi a ayɛ ne ɔte sikadwa so ne ho nisi edwa n'anim hɔ no wɔn kɔ foforo hɔ ni ne taataa ho him wɔn jesi ne wɔn ntaadeɛ hyɛ wɔn saa wɔn mu duru ana nkorɔfo sɛ yanom no wɔn akɔn mu sɛ yanom no deɛ fire no sure ɛne na yɛnkɔ ne yɛnwura mu yie enti abusua yɛhwɛ ɛyɛ friends abusua ɛne ntɔn no tina yɛ sɛ wɔn yɛhu sɛ abusua no deɛ ɛyɛ maame ne fa enti saa ɛna ntɔn no nso ɛyɛ papa ne fa ntɔn yɛ o papa na obi bɛbisa sɛ yɛn nyinaa yɛ adeɛ baako me ne mabusua ɛna me ne ntɔn aka bom ɛne aware yɛware no ne yawoma ɛba ne sɛ na aka me mu ha deɛ yɛse yɛni agyadeɛ na emum ɛnadeɛ ne edi ade a ada ho firi tete sɛ bɛɛma ware ɔkɔyɛ ɔbaa ho ade a ne abusuafoɔ no aka akyerɛ ne sɛ ɔbaa no a wabɛfa no ade ne korɔ no wonya ka odia wonya adeɛ so a ɔde bɛsi bɛɛma wo nka sɛ saa nko ade mempene agye atum na ya na asɛm bi wɔ hɔ a yɛka ne amena yɛ ya ɛnyɛ ya kane bɛɛma wo wade a asɛm ɔyi ya na yɛka kyerɛ wo yɛkwasi waye ya so nti sɛbi yɛsi bɛɛma de wɔ kwase a wawo bɛɛma nko ho awɔ nkwasiafo yɛkwa me yasi aye ya nkwasiafo ne efire no onyini ya na dwuma a wayɛ ne sika a wanya ne bibia wɔkɔ baa bi si ya me asa aka asɛm ayi ya de akyerɛ no yɛkwasi na aye ya wodi sika ne nneɛma bibiri akɔ ɔbaa ne si ya akɔsere no na abusua agye awie no ne asene gya ya aka akyerɛ sɛ so wonya kade a odia ene nkwasi asɛm no saa ase iya iya wonya adeɛ so a ɔde bɛsi wasi mate ase wodi nneɛma ade ba yɛ nyina wagya no hɔ de ne kɔ wonya ka wodi a wonya ade wɔ family si mate ase ese abrowa mete ase a sense wo kɔ ɔbaa yɛ abusua fie ene abusua bi wo wura mu a nneɛma a yɛbɛtro ne de ama wo no eswa kodi dwa ewo shop kakraka bi mu ne ama ho receipt tenten mehwe ba ko social media so besenom ne je nenum nyina aka ho nkate papa
ene tani apotowia ni nyina aka ho na niema na yetu di go se beka center market obi dwa anim a wo beton wo niema no chese doso wodi we nyina sa akọ no ya sa aka che se ka bade a wode a na mu ade bade a wo famre fie na se ya se wo yi ano so yi apa na ya se wo nso waje ato nti tete no me wo me so awon kwase afo umu a we ye obekwa me ase ye ti se oba ne mo oba we ye nyina akọ ni fie wo ba be me ya no de te wo ho ti wo de si aye afo no wa we omo sa be we so ma no so kran sa mafie eno so ko ba bi so se no no abusua no yi no japade no be me wo ho kire wo se de be ni a wo ba wo ntimi nkoton no ni wo fa bi jira ho aka kire se ye mudi me na me de hye no na me de hye no na wanso a wo to wo pan wo wade ne de untumi wo yade a wo na abehwe no wo beta atade ahye no wo kosuku a na ade ne ko enso ne wo fe ka kire se wo no ne de hye no wo ni sitimi se wo de ka na ade ne kuchi ni nyina mu wasa ye we no ade ba ko ha binom wo Ghana ha ene se be ma no se adedie bi wo fie a wo ma entimi ni bi eno so ene se be ma no ebusua a wo dem no se ye adeshi konwa a wo ma ni bi ne ye wo emamedwa no so me mama na idi engra de se munye dusa ana abrewa emamedwa no mudu ba bi kunyi mudu se kun ase ha mamedwa e da ha no enya kunyi mu ha ba antu anya na kunwa ye mama ayo iwi a champion akunwa ye emamedwa ya hena kunwa na se enkonwa mbemma matimi die bi no na se me no wo kasa yi de wo bobo so nyina se na bantima hene ne ba betimi adi bantima akonwa no ayo ne ba na edi na ne ba so di kura awi a ne ba so di enti no ntena faako ama medwa ni ebusun edem se ye kwa company nsem ne yakwaje da bi wasa ko yi asem foforo de abo esan se ye mu bi yadwum ye kesene ne se ye nim se emade adedie da bia niama anom no wono ma na wonum di ye wa de hidwa wo ho ade hidwa no ene ye no de ema ne fam no enti no se no wa me yahu abusua no yehu enton no ene ba ya ba be kire senti a ene yi no ni ye de enke free se emma anase jamantimi ni ade enso eno nso no wa kire mu fan se ye wo madwa wo ho ma madwa wo ho no mo ene wa ade hye enso ede wo ho no mo a wa me ehu nkonwa ni bi kura na namampo hene mo ho ade hidwa eno de mama ba nkobi dwaben ade hidwa be kwai ade hidwa kukufu ade hidwa ofenso ade hidwa chese nkuro ni nkonwa no ya ade hidwa ne nkonwa e wasante hene ho na nkasa no ene mamadwa ewu konwa kase ewu kumase abrempo dwa ne ade no e mamade ekuredi akotene kumase abontene ho pa ne de ni nyina ye mamadwa abro aye ni se ye tiefo adwum asa yo mo kesane adehidwa ne mamadwa me papa eye ohene na wawo me nanso no saa na konwa na wodi no eye adehidwa me am nso me yi odehie nti adehidwa na mentimi yi odehie mentimi ni bi ne ese mamadwa odehie na ye odehie no akonwa a wo papa te so no eye akonwa emma na edi a wono ne wo fa ase ma ho nti saa mamadwa no eto ne ye pu bi a me ne dia yemfo obaaba enka ho eye me mama mamadwa no me mama na edi mama ni bi so obaaba kwedi bi ada bia na wo fa ase be ba bepre obaaba kwedi bia na ekoya ade hidwa ti me mama na edi ti mamadwa eni fi edam abroa na chese de wo kan yi no ese bi yemfa bibi te se ye nana bantima hena konwa yi adehye ono ne ma ya adehye oye be ma ne ma ya adehye ni nua ma no nso ma ono nso ya adehye
nanso no enye odehye bia na obetimi edi saa akonwa no na emum adehye ye ono no be ma no ne fam nya saa me mama na edi nti akonwa ye mamadwa no se ebeto ho na prepare ye ba emama nkobi emama mpiribi fisa so ba ba kodi a ebe ya adehidwa fisa ne wo faase be ba be pedi na ya adehidwa ti ye mamadwa no entena faako na ese ntintinti a wo me se ye kase mamadwa no nche se wo mo nya adehyefo eno nche se wo mo nya adehye wo mo ya adehyefo ne nua ma no nyina ya adehyefo a oni wo nyina na edi ye papa akonwa na emom ne nua ba ntimi ni bi wono be man de be ba betimi edibi okay ene wa akonwa nso se de na obubo bi din mampon no din dia nyina kan wa eno nso no mama ntimi ni be mama ni bi eno so ye ema no ma no adehye na ewo ne ma no mom no eno na wo kodi a ne ye busa wa busuadua se mampo ma na wo me abusuadua no ene ma be panyin no a odi kan sabiti wo sesi e ma wo me wo manananom wo ho enti sa akonwa wo ho na wo mu kopede a nipa na ye be pede no obi be gina ho se me nana ma be poma ene wo ne ba ene wo ameda nkwa wo krifiri wo afiejewa ene wo so be wuwe na ye ema no enti ebusuadua no wone me ne emaman no wo ho no ebe kwa kwesi a wonto aso edu ni akiri enti yen hwaneti a wase se ne be amatie fo beti se no kresa na ye se kasa ebusuadua ye betimi aka se ye mprempren wa ye ebusuadua ni if tete no abode ahyase no wono ebusuadua pa any if na ye se arefo se monwu ne ye pa kye na ebusuadua na wo ka no na emu bi anhwa se tede ya yadwumbe kesene na mpese ye ni tia wase ne be ye beti ase ntemo na ye hu anse ne wo chirim se ono POMAA wo hoyi wa wo wei we nso awuwe wo nso awuwe te se wono abeye dua na eti wono mo te se eye kube ya anase koko ya yete ase ne man no branches no ewo ho nanso ne dua na nkase ni na mpese ye hu ne se ene na ye se ye kan se wiase nyina na asa abode ahyase nyina oba ono ye abusuadua no ene if afemate ase ya wokin ni Abel we nso akowuwe tie nyina yase ene if ono ene abusuadua no ente sa eno no abusuadua no be ma de onye abusuadua ho be ma nya abusuadua ene na ya na se ni ememu nyina ma musisi yi be ma de be ma wo fie a ono no ye panyini wa won se be ma no wa wo e ma ne ma me hye abusua no abusua asem ne ye kan yo won se abu ni asua no na abu manka ho ye asua manko ana wo de kekere se abusua no so what ya se enti ye kan abusua dua be ma de ye nka ho be ma ni abusua dua ono wo yi fie panyi na me ka abode ahyase kwase ma mo if din na mo Adam din if na mbo ni din jo ntia sesese no no ni nkyiremu no abusua ne nko ene enton ne enko sani esitie sesese no enti sesese wo bibisa se wo bo abusua be ya se na abeka me se me ye eko nani ene enton be enton no me papa ye aduane ni ti me ye aduane ba asaba besim mi fi se nton no nka abusua kuo na bese nso a ewa Asante mem ha no ese me maame eye asonani me papa ya agunani na emom no mi nkasa me papa fam no eye nton hono wo ye nton obo nton me bo nton na ha na me bo abusua sa yo tinton nye bibi fufuro bia na emom no eye kogura ho a obo nton wo ho nton mo abusua onye abusua wo ho ntimi ba abusua ye kona me maame si e na papa ye aduane ni me bo nton ewo aduane abusua ntimi ye aduane ba okay afede em se me ni metiefo abusua abrewa ato asomu yate ase yie pa sese ni migiri se mo a mo hweye no no mo ho nkyere mo saa de ni biem disi obi abusua be na abonton be na adane
ngoroso no onworoso nsubo ze saa yehu ne ye ka de pempem adum ni adan ewu boja nnwom so ne den boja eyo papa o papa moja na ode awo enti ni wahunu se obi kwa kasa nya me ba no na ne ba no yesi enkohwe moja say no dia ya kan dia bedu de ye mfa so ewu ma no mema no nya saa ye ni hwe bi emu mo de no ye moja asa moja ne de se ye ka kire obi se mi boja na ye papa fie o papa fie na oboja awo o ma mi fie de ebusua no ane wo enton boja ye papa fie ne boja no wo bi a wo no papa firi papa koro so te ase o papa ba ene ye wo boja wo na an ye moja koro o ma mi fie wo moja ni ho me papa papa ba di wo ne firi papa koro bia wo ne ye moja koro wo do so ne ba di wo no papa firi papa koro no o papa ba no ne mani nyina so ye wo moja we moja ba ko na wo se wa ye wo boja na so no papa firi papa koro when wo boja o mu firi maame ba ko nanso o mu firi papa ba ko ntino onye me moja afen mate ho no nso ase ye kan na nka ye Abibirem ni so na se de me papa ene ni firi papa ba ko enya maame ba ko mum na emom de oni ni firi papa ba ko ene ye me moja na emom firi papa maame ba ko no mum firi papa ba ko de a enye me moja moja ni firi papa fen for mate ha no nso ase ahyase ne na meto na se maye din mi na menya hu ni yi ba fe ani ne awa yi moja no na wo chemu no na boja no wo kire se wo papa papa ba enya sa wo papa ba no eno na wuni ni free moja ba ko na emomu no se wo se wa ye wo papa nua ba no se wo ne wo papa mfiri papa ba ko a enya wo se wa no wo frɛ ne se wa na wo moja anya wo moja no ena wo se wa no so no papa firi papa ba ko kra wono ne ma no enye wo boja me se wa ne wo a wo ye obey wo ne me papa ye apia efiri papa ba ko ye adu nanso no wo ma no enya mimi boja bi ne firi ba bi ba wu so wo papa nko to mo so be gba ko mo papa side wo boja de wo mboko wo papa ai Asante fo no baby so abrofo ntido wo mu di ayi no baaye no bi ani tese ya enkrofo aka iwe no eno no na ya na bi mu ntia se wo hu se ya na etobiribi na yekọ ahensi a na akonwa bi aba yesu wo mu ya abusua ne yenye boja wo mu kura nya ntia se yenwie o kasa asem ne kire na o ja onum a ahwe obedi watem wo ye boja yetibi di yi obi si nche sese wonye ni boja de ane che se wonka ho enso makonwa wa petrapa ha me papa fie kunsuni me ka ho ma ne ni ho na ye mi boja wakonwa wo petrapa ha o papa ho kunsu ontim me ka ho wa debi se boja wo ye mi boja na nche se obi di makonwa eye abusua dwa no e ma ne yiyi boja no akonwa no eno ne emamedwa no so ho aye ka se ahene ma no emema no emadibi emama ni bi so ate ase emama ne nye boja oba no kwo wo baabi wonka papa wo hene no eboja ho abro aye da ase nti sa akonwa bi ye pre ne ye ka se wonye boja iti bi ka chen se wo ye abusua na wonye boja enye boja ye ka me ma me fi asa me papa fi e fa ho be abro ye nhwe wi ye nuanum bibire atutu kwan titru ye ma na fam no ye wi e behwe me ma no so de me ye oba no metu kwan na makwa ama no ni me ne obroni fita na awo te se me fansa me ma me nua e ba ko no ne ye wo mu nyina da ba ko watena buruchira ne ma wode wo mu ba Ghana ha no woni broni na wabrofo son nti akonwa bi wo ho a me ye dese ye opram so yi
Akunya ne da won betini adibi. We ni bi. Adentra. Wo be di bi won wo ye hoho. Me maame na awo no. O maame na awo no, se ba bia wo kofiri ye no, wo mfiri ye mayi. Wo mfiri ya Asante mayi mu. Enu nti na so ye de hye na awo abusua mu akane no. Enu ye se ye wa abrewa, eni akokora, abrewa no ibrabra. Enko wade ananani, wonanani, Bible ko ewu. So ehu. Enware wonanani. Samson ya asodene no. So ehu. Abraham omi akwa wo se ye nko kuro. Baabi a wakotena no watena ho ache. Eho ne Nyankopɔ de na koso ama wabɔ ne bra ne bibia ne japade bia wo. Enso azeke be war wo se ye nko kuro. Adentia. Enti me maame na ofiri adehye abusua mu no. Ne ma no nam se wonmo ahosuo no kokɔ na so ne akose bi ni. Aborɔfo no wo mfiri ye mayi. Na wo mfiri Asante mamu titiri no. Ye mamu na ye ka no so kra no. Munwe ni yo ye mamu na wo ka na hwefo. Won ka se Ghana mamu ho. Sabia kronto. Se uya Asantini ufiri adehye abusua mu. Na bia akɔware obi nknani bema ana votarian ana mentifido mantama wodo nsia no emu baako na ane na wa. Nam se wa anware Asantini ni ntino. Abra wodi enye nya sa. Di enye ye won ka me se ni bi no. Wodi bi enye ye. Ye Ghana mamu hakura no ware a nekwa bruchi na se wode watra kura. Wodi bi enye ye. Arefo na ye se na se chenu ntu yo di hye bi na mpacho watu kwan akɔware baabi a wo mfiri wo man mu a nya wo man se Ghana Asante mamu wo nkra mamu wo ntafo mamu ene wo anwona mamu ni ade a na ese wo yira wachi ya ma ntimi ni akunya ni bi ese se wo hwetwe konkunu ye da ho ya emmara no ne nseseye no se de emusuakuo no omofa so de ye omade no ese ni Asante wo twa ka bia na Se wo mu ye bibifo. Abibirem ha say aborɔfo ayi wo mu a wo Bible mu a ye ka Yesu hwan ne ade nyina wo mu mfra burukyire. Wo mu firi Abibirem ha. Enti ye ne Asantefo ankasa no abibifo no Bible mra no ne yedi so. So Bible mra no ne yedi so. Si ye tena se ya awade ye hyeye si ye bedini to ne ade ni nyina saa na wo mu ye. Efise saa asem ya ye ka yi no Bible mu o ka asem bi ese wo se ye mfa aduane a bibi mankana man saa asem ya wo kan eye ne de ye ka na ha ya yepe sebia ko to ya ne susumi na so nipa aduane ye mfa mankana man ndi se mesra mo mfa ncheme ese de ye kan yi wo ye Santini na ade akonwa na wa anwa Asantini na akɔware obi betimi ye kasa asem edi ama wo sanse enipa aduane ena sebe wo pese ye de ma nkraman ye de ma omu enyi Ibi a wo maame na ne tie akonwa so pa no no kura ewu ye no wo wadi kan akɔware manfre ni ye kan se manfre ni ene na wo na afi akonwa no wo kura watena akonwa no so akonwa ne to ye na ase me babe ma no pese me din si so a wodi bi enyi ye sanse baby a wo di ni fire no ni boja na wo bɔ no enko yesa boja no ne nton no arefo ma eno so abusua ni boja no ena eno so ya kire mu a ye de baba besi wo no abrewa ye sɔre so wo de nwum bi ba me ya sɔde ana banyimfo edwum bi ne wo a kyem se mo nti bi da enu ye pese ye de ye nti ye me de me hwehwe me busua entete busua nya busua po me hwehwe me busua kan eno ana me hwehwe abrewa sisu bi wo se me titi awro ko ame na me hwehwe me busua entete busua nya busua po me hwehwe me busua kan eno ana me hwehwe ose ntete abusua ntete busua de ni ntete abusua ha hoho bi abeto bi a won ne bo won bo nto kro no abeto kurom ha na wafana bata wo ho we ye de hie afi wo mane ade nyina wo ho mo akonwa akoto ya na obi pe bi adi bi abusua panyine te ho a ore na abusua kan ntete busua ne de nya abusua pa ye ntete busua nya abusua pa
me hwe me busua kan OKOFO POMAA de asembebu OKOFO Sheriff abusia na sahana yede abusia ene entono yemfa ho adesua no ensi sabia kroto Asante kotoko wose agro yede no na ade esenkurasefo ene ne be no pese nkrofo pese o mosesa na ade esan wo mo kwan wa ata ade ne de da no wamfa nto efito yesi agro yede na ade esenkurasefo abere wanya sa na beleti sa kane no wa hun se sekumase we hoyi ahanu maka ho ne nyina ye di nkurase de ko kama nkra su nu kunsu nyina hinu nyina ene mampon no ne ade ene ye wira abodwa ene ye nyina ya behia ene ye di agro ye ni agi ani ya ye agi ani ye obi a wo kọ be se benim mampo benim no ho a adwura no ne ade no wo ma ne ye ni de bebre ba ade besan de asan ne kwan wa wo kọ akurase enti eno ano no ene na abusua ye mfansia na ye ne aye kwan wa ye kọ akurase yi no ade ansan ye kọ mu ha NYANSAPO kasa mfonyi so bomode na subscribe na share na like famahi o subscribe a de ade enti ense wo do nsa aka abere wana nano no ene adban kuma sam de be bow bi papa ama wankasa wo remfida ye ba munyina mo ene hwa awode ahene wa memidin ene abusua pani owusu diomi Adenti ni ebube ne brebe ense si ebube ebe ye de den kura preko enim sebe odwambubu bi esi kuro ni mu awase wadore sra Tanyini wantena fie ema aseduamfo blani pie frimantam behin se pin enye nkwande wa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no akode ebrensi am wa wotua ne nsem mojabumo ni hu bi duanani wie klaman wo ye sofo kra wo nye ye bi tontonte ye no sa na ye fa NYANSAPO aboa ntaka na ma na ye kese na ntakra aboa ne de fanyinam kwatere kwa mada woro ma ntuma ye fe ni din de seyin ni din de Obama akola wa no so pese utrimu usuma ense bratam the confirm ne honhon hia na America sa sebe ka ya twere ni mu nyame nai ebu afaso enye de ya twere ni mu twa nyame sebedi akone be kwen bodi atwede na se kofi nro ne ya aben ntime nyina ni mu ampata na wo yade ya